Menu aba wodo sewa na ye nyina ye ni abre me papa ne da fom asebre o se bu nso asante manwisi ahene enne ye nananom aba bebre nenne ye nanan we hu ne yere a wonko tinada roma ene ne be bonko mo kakra ene si enim enso ye bisa dura mo akwa aba e ma o hyeden so ye nyina enim de asie ada roma nhia yem ene si enim so ye bisa Madaroma bo din kire ya hwefo ene ye kuro no na fe yemfa me din de baafo we otosumienu baafo we otosumienu me ye denchira kronko hene denchira kronko hene ena msanso ye nus hene denchira nyinus hene that's Madaroma nhiem de meka ne se da sebre ye minu aprekope ye ne ye denchira abritufo denchira abritufo bo na nanom ona modi ne fiade abekwan enti so ono so ye bretu ye ne biafo na efititi nya ye no mu ye bibia bom nti se bibia to me na ye bibia ono oba no se me nua da fom a ese meba ade ato mani te se de me yere ato ne na abusua bia wa ha bia ato ye ne no mamponi ye de ye ka abakosema emuwa be se ye no mu nyina baako etini nyina ye no mu nyina baako de sa na wo ha bepem sabre nti me wona menya ankrase me nua na fim tini na fim de ya obusuafo so maso ansi da ne da omuni medin kita ho e kan ye be yesi kwan ba na be faso aba nti ye me nua yi a ntumi ntra ho na ese meba na me nso mahomodin ni menyansa na bibia san beta me nua chi no ye na konya kwankoja kwan ja ne kura na ese meba nti nsuo to awie bodie o na ese me manfo ye nya dem me ba so nya me nkwana mbae me ma hemfo bebre ene baaye se ne ya nya ba beta enya kwankoja ko no ye be jam kama anu chene ya baaye mira medasi nsama oyako sene amira e kano da sebra kwankoja yanti ena one ne dom hwe kwan a watwa odi di nso yeso nso oto ewiemu nananom frɛ na obeba ti ogina ho ma oman no bretuni obo na odi ne fade abekwan ne nua na de nyina da sebra se bu nso na nne akrabo aka na oda efom eno anti ena obaaye timira me how bebre kwan ne wa mo besan atia mo nanti abini amofo esra obo ade ese odo a wanya mada sebra ne na busua ya nne wafa nsuo mu aba ehye busua nyina den chichi wo mo re no ye beda wase se bre ne so na mo konso obo ade mfa monko mo konso aye chia nananom a ewo ho nyina ebre sem ye bepe kwan na yaba na yabehwe ne a ewo ye krom na yabo nso ho daro aton e de ama oman ni nyina ne wiase nyina amati ti meda wase ne akwanya odi ama me so meda wase bebre na menshira That's it.